Obia sorry bra. Na ye capital in Islam. Obia na ye o ye bia ni capital in Islam. Obia great. Organizer. So Obia because come. Ye capital. On français. Voilà, j'ai $10 million. Où est les cassés bien? Et bien, si même, moi, prison, hospital, on a ce cas, ou bien au sol, ou bien quand vous sortez, on y a eu, la persuasion. But you need to be on the moment yet. It was a look of it, before prison, you know, and I'm over it is what so maybe out once here because with him here. We are here and go conference. And look how they go away. I want the last point. It will appear where they are to go at the later. They are casting 7 years future or 240. If you be a contract a year, say, MSCs. I can make sure I see you. I fish a year's cow. I say, or do, or say, one back. And they'll be there ready to shoot cats. You will go out here. Idea. 7 million to a day. 12 who, or could go on. I don't check it. So, a couple of something said crying and crying. Oh, you know, back one, a info. Come and teach you also. That is what we have to take. You be giving the other. A couple of years. It's about the answer with Sabi, Sandy Foba. Who was a real couple more, couple ye. Yes, Sabi, and he did not use some of you. A few years, Mumukuta. And not a humano. And always a Sabi, Sigal Nicotuano. Say the year, the good time and one, nay, she's here. Let's say, the comforting of what's going to be. The Mumma, Ubia, who say, ye go, and ye 1 pound, say, and going, oh, the Sakas here 2, and then again, who don't do sick. It is a more year, going to be so. What's the more come? What's the Bia Cotinia? Na what did he say? You was quite a bit of have a child or anything. Oh, and I see now, Princess, he says, on try as I see you now. And no poor song. Say, boy, will be here to be, no, you know, a cuckoo for a bio, nothing. So, into the bedding, but then you want to say, and come, and bedding to all, say, oh, we are would be a cuckoo, what they quiet sleep. Who need that? If they be that too, would you say, be cool, not one. Okay, no more joining us a day, that will be there. Oh, we are home, who bound to Maba, no wish you. So let me say, someone. So we should put you good. When you go, I gave our club in refugee. I should be your person. I say, your manner, one more 18 country. Say, as a divine, you can say, is she and San Yamano. It's you meet it, you never say, and Brand Beba. Now, many penny 48 come. You're not hobby or Hassie. I say, Brand Beba. Ibe mo wa ko agosua twi asua asa ena wo wa ye penfo no so enu asa enu tubefra no so enu kabefra enu besikra ni na ye ba bisua ni na enti bo bia na afiwe eye nyina ya hwe o se nyina ewusa ye wuraba etimi akosa akire no amana ye fe na mensemre na aduane no so ejo na ensa so si wona awosusu bomu no yebema baafo aba no wanka bibia enye
nti yɛbɛma baafoɔ kwae na waka biribi kakra akyerɛ ne nananom na yɛsoso yɛde abo ikɔtwitwam abaafoɔ anawoma mede kasabɔ ne ma wo yɛase du na mo nyinaa de to yɛpɛ sɛ yɛyi ho ntoma na obi a obetumi aboa biara no ɛkwan aka hɔ ama natumi aboa ama yɛn nuanom a wɔn mo pra nso so anya anigye bi de ayɛ mɛsrɛ mo ɛbɛyɛ kakra na yɛn a yɛba meeting anaasɛ mo a motua dues no na mo a moyɛ adwuma ma asanteman because asanteman ɛbɛhia workers nti mɛsrɛ mo sɛ biribi a woyɛ biara no ɛnyɛ wadwen sɛ ɔyɛ gu yɛrɛ ho ne yɛ ɛbɛyɛ kakra no yɛnya ankasa ɛne yɛbɛbɛ ne fiti ɛwɔ mɛsan srɛ mo moma yɛmboa ne yɛntimi nye bi ɛmboa ne yɛntimi yɛde so ade hunu no a yɛpɛ ɛsi yɛde so a yɛpɛ sɛ yɛtimi ɛnya club house anaasɛ shelter ɛwɔ kuroma no ɛtimi abɛ yɛn nyinaa yɛ amboa a ne yɛgya ato a yɛntimi ɛnyɛ chairman obiara ntimi nyɛ ne sɛ yɛka yɛn ho bom ne yɛtimi ayɛ this year yɛwɔ programs bebree ɛyɛ na meyɛ adom a Menhyia hospital sika a yɛnya ayɛ 7,000 no na meyɛ adom a anumanum yɛ a mɛpɛ sɛ mede bɛkɔ akɔma yɛwura na wɔn atimi de ayɛ dwumadie mu yɛde bɛba bɛto platform so obi a obɛnya adagyeɛ biara a ɔpɛ sɛ ɔkɔ bibiara no ɛkwan da hɔ sɛ ɔbɛma yɛ nyinaa yɛakɔ na yɛde sika no akɔma yɛwura na wɔtumi de ayɛ adwuma a ɔwɔ sɛ ɛyɛ na Nyankopɔn ahyira wo na ɛtɔ so biom a menkasa biom ɛne sɛ sesei na meyɛ adom a yɛn mpanimfoɔ no ɔwɔ dwumadie no aba na awieɛ ɔwɔ sɛ obi a ɔwɔ ha bi a wofii sɛ wobɛtumi ayɛ biribi aboa asanteman biara no nyansa ani baakofoɔ tirim mesrɛ wadaroma mo secretary fa wode ma no wei na bɛtumi ayɛ wei na bɛtumi ayɛ bɛtumi ahwɛ sika so kyɛ sɛ mahwɛ sika so pɛ organizer mɛyɛ adeɛ kyɛ sɛ mahɛ bi pɛ yɛnyɛ wei mɛyɛ adeɛ kyɛ sɛ mahɛ bi pɛ mesrɛ wadaroma yɛn nyinaa yɛ mmom na yɛnyɛ ne yɛtumi pɛgya asanteman ma asanteman ɛne kra bɛhwɛ mɛdam ase sɛ mpo wotie me